Ahwɛfoɔ me mama kɔ aba ɛde ba Emergency Ghana TV. Ɛnɛ nso yɛasan nso ɛdi nhyiamu ɛwɔ ha biom. Ɛnɛ story a me nsa ka wɔ fidie mu ha sei no, yɛ maame bi ɛde n'asɛm abɛda ɔheneni ɛwɔ Sompa TV. Na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ bɛrima agya ɔne no aware. Barima no se mma no a ɔne no awo no, ɔngye ndi sɛ mmofra no yɛ ne mma, enti ɔbɛyɛ mmofra no ho DNA. Enti yɛn maame de aba abɛpue mu wɔ fidie mu ha seesei, gya yɛmmoa no. Esiane sɛ asɛm a barima no reka no to ɔno no, ɔnim sɛ asɛm a barima no reka no, ɛnyɛ nokorɛ, enti ɔde aba abɛdan. Enti abusua, yɛnsɛe mma no, yɛnkɔ na yɛnkɔtie mu nsɛm, deɛ nti a barima no reka kyerɛ ɔbaa no sɛ ɔbɛyɛ mmofra no ho DNA no. Yɛnkɔ na yɛnkɔtie mu nsɛm mmra. Nanso hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa drop wo comment no nso wɔ comment section no ase. Ka me ho na yɛnkɔhwɛ video no mmra. Case number one, Alimatu Bukari, ɛhe na ofiri baae? Anwoma so. Hwan na ɔbɔ ne kwaadu Abu Agamu, Kɔnɔngo, Court? Ɔda yi kɔ. Alimatu, ɛte sɛn? Nso gyigyi dam na ma w'ano so. Ɛte sɛn? Yo. Yɛwɔ Bible, yɛwɔ Koran, abibifoɔ kosua kasa, prɛko, hyena, abodua ne korɔ. So wopɛ deɛ he? Wopɛ deɛ he? Ah, wɔnte twi. Mese woba show no so a yɛwɔ Bible, Koran, kasa, prɛko, hyena, abobodua ne korɔ. So wopɛ deɛ he? Fa nsa nifa to so. Bɔ wo din, ɛyɛ me Alimatu. Sister, ma wo no so, w'ano so. Ɛyɛ me Alimatu Abukari. Me nsa da Koran so sɛ asɛm a meka no, nokorɛ, menni torɔ. Onyame mmoa me. Alimatu, asɛm bɛn na aba? Nyinsɛn, ɔse nyinsɛn no nyɛ ne dea. Wo ne no wɔ hɔ no. Mpakyɛ ae, ɔse nyinsɛn no nyɛ me dea. Me ne me bra mo ka, ɛhɔ yɛ akura, me ne me bra mo kasa na network no ama mekɔ m'akyi, mekɔ akyire kɔyɛ kɔ a, ɔse me boys na meyɛ dɛn, mefrɛfrɛ ɔmo. Na na wo ne no na ɛte? Mpakyɛ ae, me ne no na ɛte, mentu kwan. Na obi a wo ne no te deɛ, woanyem a, ɛdeɛn nti na ɔse ɛnyɛ ne dea? Ɔse ɛnyɛ. Ɔhuu deɛ yi? Nti ɔse me ne wo deɛ a. Gye sɛ wɔn ba bɛtwe ɔno no mogya twe akwadaa no deɛ na wahu sɛ akwadaa no yɛ ne ba. Nti ɛna ɔbaeɛ no ɔsan ka kyerɛɛ m'abusuafoɔ sɛ adeɛ no deɛ ɔbɛyɛ ahu sɛ. Ɔse ɔbɛyɛ DNA? Ah ɔbɛyɛ paa, ɔka kyerɛɛ m'abusuafoɔ. Na wo ne no awo sɛn? Mmiɛnsa. Ɔse nkwadaa mmiɛnsa no nyinaa nyɛ ne mma? Ah ɔdi kan kaa panin deɛ na ɔsan kaa abɛɛma na wasan aka ketewa wei nso deɛ. Na wɔne wo nna? Pakyɛ ɔne me da. Na ɛdeɛn na ɛbɛba sɛ wowaree no ma wayɛ wo awure? Pakyɛ aane. Ɛdeɛn na ɛbɛba sɛ ɔbaa a yɛaware wo a yɛne wo te, wo kunu sɛ wo mma nyinaa nyɛ ne mma, ɔhuu deɛ yi? Wonte baabi na ɔte baabi, barima no nte baabi, mote faako. Ɛdeɛn na wama wanya saa gyidie no sɛ nkwadaa no nyɛ ne mma? Sɛ kɔɔ no a meyɛ no ntira. Na kɔɔ no yɛ a woyɛ kɔ he? Pakyɛ ɛhɔ yɛ akura nti network nni hɔ nti gye sɛ mekɔgyina baabi a network no wɔ. Na ɛyɛ a hwannom na wofrɛ wɔn? Me, pakyɛ m'abusuafo. Ɛwɔ yi. Me maame ne me bra mo. Sɛ me deɛ mabrɛ ɔnkasa a ɔmmie n'ano a me deɛ mefa ho mabrɛ. Ɔsɛ wo w'abusuafoɔ no ɛwɔ ɛhe? M'abusuafoɔ wɔ Anyamso. Ɛhe? Ah, kuro no yɛ Anyamso. Ɛno wɔ fa he? Nyinahin line. Ɛna wo ne bɛɛma no nso wɔ fa he? Yɛwɔ ayi, ɔko ase Gyankobaa. Ɛno wɔ fa he? Ayi, Konongo line. Ahaa, enti yɛ a wo frɛ w'abusuafoɔ no sɛ deɛ, because yɛmfa no sɛ ebi a nka one, once bi, but da biara wo deɛ wo ne wo kunu nti da biara wo frɛ abusuafoɔ. Pakyɛ, ah, me frɛ wɔn. Ah, sɛ deɛ, ɛwɔ deɛ ho. Ɛnyɛ da biara na yɛ a me frɛ wɔn. Sɛ ɛtumi kyɛ duru naawɔtwe mmienu anaasɛ mmiɛnsa na mentee me bra mo nka anaasɛ me maame mo a na mafrɛ wɔn na magye obi phone na mede afrɛ Na wɔn. deɛ wɔn deɛ wɔn mfrɛ wo? Pakyɛ wɔn frɛ sɛ na menni phone nti wɔn frɛ me kunu koraa wɔn nka nkyerɛ me sɛ m'abusuafoɔ bi afrɛ. Mm. Nti ese ɔse nkoraa mmiɛnsa no nyina ɔbɛyɛ DNA? Wei no ketewa no na ɔsɛ ɔbɛyɛ. Ɔno Anka waka ka mpanyinfoɔ. ɔne nka wɔde kɔ wɔ sika paa because baako bi ayɛ sɛ 20 sɛn? 24 million. Ae wɔse waka mpanyinfoɔ no deɛ wanyɛ nti wei deɛ ɔbɛyɛ paa. Ahwɛ. Ae sɛ ɔmo yɛ me operation no wie na me nsa baako wei ɛyɛ me ya na meka kyerɛɛ no na ɔse oh adeɛ kye a wobɛma me sika ayɛ den akɔ doctor Nti wamfie. sɛsɛ awadeɛ no moagyae anaa? Pakyɛw asesa me nneɛma abrɛ m'abusuafoɔ. Da bɛn? Aduru bosome mmienu na ɔkaa sɛ ɔbɛma mpanimfoɔ no aba ama wɔabɛgu aware. Yɛahwɛ no saa, wɔmba na me bra mo de frɛ mo ka kyerɛ no sɛ wamba, wɔmfa mpanimfoɔ no amba, yɛn nso yɛbɛtu anammɔn. Ɔse deɛ nti na wamfa mpanimfoɔ no amma? Da biara yɛfrɛ ka sɛ wɔmfa mpanimfoɔ Na no wɔyɛ mmra. deɛ adwuma? Pakyɛ ɔte kuro so, ɔsan bɔ dan so. Na wo nso wokɔtenaa hɔ Amaria, na wo nso yɛ deɛ adwuma? Ɔma menyɛ adwuma biara. Ɛ, wo deɛ a woyɛ ara ne sɛ deɛn? Wonoa aduane, Pakyɛ. ɛduru anwummerɛ a na ɔne wo abɛda. Pakyɛ. Na wo ma wo ma no mmiɛnsa nyinaa yɛ operation? Pakyɛ wei nko ara. Ketewa yi nko ara? Pakyɛ aane. Wanya sɛn? Pakyɛ afei na wanya 6 months. Ɔyɛ ɔbaa anaa bɛɛma? Ɔbaa. Na wɔhwɛ wɔn deɛ? Pakyɛ daabi. Mo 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 separate yɛ a seesei wo no ɔsesa wo nneɛma ba a wabɛdi wadi sɛn? Pakyɛ ɔsesa me nneɛma ba de manya bosome mmiɛnsa. Sika bi ama da? Sika bi akwadaa no yare a. Na ɔsɛne 2 million, ɛna mese 2 million da moagye akɔ no atu ɛnso. Ɔka kyerɛ me se ne sika aka no ho ano, me mefrɛ no a ɔmfa. Ampa so yɛfrɛ no wamfa na me bra yɛ den, yɛbɔɔ ka no wɔ hɔ 6 million na me bra de 4 million yɛ den ɛsɔɔ so. Na nkoraa no a aka no wɔ ɛno nso wode wɔn baeɛ? Ah mede mmienu no aba, ɔpanin deɛ wɔ ne maame hɔ nɔɔf. Ah ade na ɛsɛ bra no wɔ ne ba panin dada? Pakyɛ daabi ɔne me na ɛwoeɛ. Nti da me ne no woeɛ no ɔno deɛ ɔde no kɔ siri. Wɔde no akɔma hwan? Ne maame. A, ɔno ne maame. Mpakyɛ. Esire mu kuro bɛɛ so? Ɔɔko na. Na adɛn na wama no de no kɔ? Mpakyɛ, ayi yɛ kɔ na ayi, ɔse ɔware me nhu n'abusuafoɔ da nti ɔma me yɛ dɛ. Ɔma Mo wo me yɛ akɔ. deɛ ni? Meyɛ Busanga ni. Busanga. Mpakyɛ. Ɛna ɔno nso yɛ dɛ Kanjaga? Ɔyɛ Kusaase ni. Kusaase. Mpakyɛ. Busanga ne Kusaase foɔ. Ei asɛm ni. Na ade wafa ɔbaa foforɔ anaa? Pacho ɛnde me ntee. Sese ba a wobaeɛ no wobaa sɛ ɛnyɛ dɛn? Pacho sika mma. Biribi amma. Sɛ mayɛ mo operation me nso menni ahoɔden. Woka sikasɛm a ɔse ɔnni sika adɛn ɔnkɔ wie anaa? Ei. Me wo sɛ ɔmayɛ mo operation. Sese nkwadaa no sɛn na ɛwɔ hɔ mmienu? Mmienu. Panin ɔme mentwa ntorɔ nsesaawa no tusi tusi deɛ na ɔde ba me sɛ dabia menyi baako mfa nyɛ aduane. Ɔmaa wo sɛn? Nsesawa no a nketenkete bi no, tusi tusi deɛ no na ɔtɔ ma me sɛ memfa baako biara mfa nyɛ aduane di. Ei, nkwasea awadeɛ deɛ moagyi ga kokɔ bi o. Ne nua nso, Mahmood, ɔno nso di n'akyi na ɔno nso di m'atɛm. Wɔtɔ nsesawa 2 cedi. Mpakyɛ aane. Ɔno ara na ɛkɔtotɔ ba. Mpakyɛ aane, ɔno Two ara na cedi ɛkɔdi two dwa. cedi yɛ a akyekyere no. Ɛɛ, salad day koraa no, ɔno na ɛkɔdi dwa ba ma yɛde yɛ aduane, ɔkɔdi dwa ba me se wei nni hɔ, wei nni hɔ, ɔka kyerɛ me sɛ ɔno ɔnni sika bio ma ɔde bɛma me. Eti ɔma wo sesaawa 2 cedis. Ɔse fa yɛ deɛn? Na ɔbɛdi. Woyɛ a ɔbɛdi. Eti sesaawa 2 cedis no moyɛ dɛn na mode yɛ nkwan no? Ah, kyerɛ yɛn, yɛpɛ sɛ yɛhu, yɛn nyinaa yɛsua. Na sɛ sɛ kwan tiatia bi saa wɔ hɔ a ɛbɛboa yɛn a, yɛn nyinaa akɔdi hɔ ama yɛn ho atɔ yɛn. Because yɛbɔ ka dodo. Nti sɛ yɛtumi de 2 cedis nsesaawa yɛ nkwan ma nnipa di na ɛyɛ yie a, yɛn nyinaa yɛate afa saa line hɔ na yɛ save sika wai Amaria fa yɛ fa tutorials mu ma yɛn. Moyɛ ne sɛn? Kukura kuka mowɔ Enti mo noa a na wode nsesawa no ayɛ dɛn? Na wasi nsawasawa no ɛne dawadawa na wonya mage kakra a Na mo de adi dɛn? Anaa kokonte? Akwele. Nti me ho kyerɛ me saa na mefrɛ m'abusuafoɔ ka sɛ mepɛ sika ɔsa de na mefrɛ m'abusuafoɔ. Wo nso wo maame. Na afei de me saa wɔn yɛ me operation na me nsa na me nsa yɛ dɛ wɔn ma me sika nkɔda. Ɛbɔ aka ma sei. Me ntumi nsi nneɛma nti papa bi wɔ hɔ na mekɔ srɛ papa nso mesrɛ no ɔwɔ sika a ɔma me na mefa nkɔ doctor na papa no maa me 1 million. Na mede kɔe. Yɛɛ sɛ ɛtu ba di na mese akwadaa no ɔnni ataadeɛ, me nso menni bi. Na mobɛyɛ suu na. Ahaa, nti Hwɛ. me koraa me deɛ koraa wonnya kɔ atɔ akwadaa no deɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnni sika, nyɛ force. Nna sɔfo bi wɔ hɔ na mekɔpaa sɔfo no atena, sɔfo no kɔdii m'anim Ei! na meyɛɛ dɛn, mekɔgyee ataade. Nna sɔfo no se ataade no deɛ ɔmma mentua, Ɔde me foto kunu, bae. me kunu na mɛyɛ dɛn, ɔbɛkɔbusa me kunu no. Ɔnni foto. Nti sɔfo no kɔbusaa me kunu na ɔsesaa me nneɛma de brɛɛ me. Sɛ ae me menam nkurɔfoɔ so na mebobɔ bosea, na papa no se ɛyɛ ataade na ɔgye hyɛɛ akwadaa no mu a wɔtuu badin. Wei deɛ nyɛ ɔbaa no ka, ɛyɛ wo ka. Na wohu no wɔ he a woma ɔwaree wo? Ne nua na ɛpɛɛ no maa me, na ne nua baa wɔ yɛn nkyɛn hɔ, na me nso mesua adwuma na ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ. Adwuma no wosuae? Pakyɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔware me a ɔde me bɛtu mu akɔ, me antumi nkɔ ka no, ɔka kyerɛɛ me se saa sika no a ɔde me bɛtu adwuma ɔde bɛkɔtɔ Kyerɛ sɛ mennim ade ɔdan. korɔ a awaleɛ no yɛ a na mokɔhwehwɛ abaayewa te sɛ wo a wosua adwuma. Woakɔhyia abu ga mu. Enti woagyae adwuma, yɛde wo kɔtena fie. Amaria, awire. Woahu sɛ ɔde nsesaawa 2 cedis yɛ nkwan, ɛresrɛ sika kɔ hospital. Yɛtu mo fo a montie. Ɔbaa, pɛ w'adwuma ansa na woadwen awadeɛ ho. Mo se da! Yoo, eh, momfrɛ Gamu no ma yɛn. Hmm, ɛyɛ awerɛhosɛm sɛ, kyɛ sɛ sua w'adwuma koraa wie na nya wo nsa ano adwuma, wɔn se da. Oh, koa no tom, koa no tom. Mɛtwe wo kɔn mɛkeka nsɛm biara na mo ha atwen. Ɛyɛ a monwene mo adwuma ho na emu yɛ mo dɛ dodo. Na etu a na etu. Hello. Hello. Pa Abu. Mpakyɛ hwan ni? Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mepakyɛw yɛfrɛ me Ɔhene ni mewɔ Sompa TV so Kumasi biribi abɔkɔɔ? Biribi abɔkɔɔ. Yoo Abu awiei deɛ wo maame ne wo nua baa mefrɛ wo a ɛnyɛ bɔne ababaawa bi aba ɔsɛ yɛfrɛ no Alimatu Bukari mpakyɛw wonim no? Mpakyɛw menim no. Yoo ɔse Nyame ahyira mo nkɔlaa miɛnsa baa wose awaleɛ no wompɛ biem wasesa ne nneɛma kɔma ne maame afei wose ketewa no wobɛyɛ DNA ahwɛ wonnye nni sɛ ɛyɛ wo ba a ɔntee hwee nkɔlaa no bɛdii ne hɔ nso a kaprɛ ba mma ɔno nso yɛayɛ no oprehyini ɔni ahoɔden a ɔde bɛyɛ adwuma wadaworoma na mefrɛ wo sɛ sɛ ɔno mpo na wayɛ wo bɔne a wo mma no deɛ sɛ ɔmu bɛdidi o nea ɛbɛyɛ ne dɛn. Mpakyɛ meda ase. Ɛɛ ɛyɛ saa saa tete na mewaree no no mepɛ no no na mepɛ waree no. Na wɔbɛduru kwan a wɔne meyɛ ya ɛna mesesɛ mesesaa me nneɛma kɔe. Mpanimfoɔ kaa sɛ menya aboterɛ, ɔkɔ ɔkɔ deɛ ɔbɛsesa. Nti wɔbɛ wɔ wɔkaa a wɔsan baeɛ no, wɔ na ɔde ne di di sika kyerɛ manfoɔ bi. Ɔtumi kɔ wɔ bi hɔ ne ne ma ne ma no sɛ ɔmyɛ dɛ ɔmɛgye sika ɛkyerɛ ne nkyɛn ɛberɛ a menka biribiara saa nso ɔsɔre a aha ɔgye sika ɔgye sika ɛkyerɛ manfoɔ hɔ ɛnyɛ fam o maame wotie ɛɛ wo a mete so no me Ɛdanseni ne Nyankopɔn, mentumi nyɛ obi adanseni, na mmom mo, ɛyɛ adeɛ a nka mobɔ kurom ha bɛbisa me suban a wɔbɛka, nipa bi bɛka akyerɛ me deɛ mete hɔ nom, biribi anhia no, mentumi nni torɔ, biribiara, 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 metɔ biribiara, aduane, sɛ wɔka sɛ wɔnyɛ aduane bi a, Subhanallah. Me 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 na me sa wayɛ dɛ. La ilaha subhanallah. Me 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 kɔtɔ sɛ sa watu sire titire ma na yɛ ɛdeɛ deɛ. Wɔnsuro Nyankopɔn. Wɔnsuro Nyankopɔn. Wɔnsuro Nyame. Wɔsuro Nyankopɔn a, wɔdi. Mm. Wode adeɛ no ba hanom a pii ne ɛha nnipa adwene. Wobɛha nnipa adwene saa no nso ɛka sɛ monsan mfrɛ no ma yɛn. Me ankasa no, me adwuma wei ayɛ akyɛ to be honest with you, lady yi ɔnyɛ ɔbaa a ɔbɛyɛ mmerɛ. In as much sɛ papa no nso wɔ ne problem abaayewa yi, yɛka sɛ ɔbaa a ɔno nso wɔ ɔden a ɔbɛha adwene a gay yi ɔbɛha adwene paa. Ɔnyɛ ɔbaa a ɔbɛyɛ submissive sɛ ɔbɛ submit ama bɛrima da sister yi a ɔte wei Abu gyina so meba. Hello. Hello Abu yɛtie o. Aha wɔse ne ne tɔ te saa watu siri ma no de yɛ aduane. Ae. Ɔna ɔte hɔ yi. Wɔnsuro Nyankopɔn. Wɔnsuro Nyankopɔn. Wɔn ankasa ankasa ne maame, momfrɛ ne maame nkasa nkasa. Hwɛ, asɛm a woka no ho, obi atie wo o. Obi retie wo. Obiara nso bɛhu suban a wo suban a na wode ne me tena ha. Me metɔ me metɔ sesaawa tu sidi ma wo de yɛ nkwan. Me metɔ sesaawa tu sidi de ma wo de yɛ nkwan. Wallahi asɛm a woka no Nyankopɔn tie. Nyankopɔn hu. Wo sɛ woadi nkan ɛ wodi nkan aka wodi nkan aka sɛ wode me bɛkɔ TV so akɔgu m'anim ase. Me me ɛ Nyankopɔn ɛ wotie wotie ɛ wotie wotie Nyankopɔn gu w'anim ase ɛno na ɛnyɛ na nipa gu w'anim nipa deɛ nipa bɛtumi agu w'anim ase Nyankopɔn gu w'anim ase a ɛna ɛnyɛ wote aseɛ Abu. Me me Nyankopɔn na mesuro no me mensuro nipa Abu. Nyankopɔn na mesuro Hello, no me Abu. mensuro nipa. Abu. Gyina so gyina so tie Abu tie. Abu. Sɛ nnɛ, ha, sɛ nnɛ, abusuafoɔ Abu tie tie deɛ woka Abu tie. Abu. Hello? Hello, Abu. Hello? Mesrɛ ɔyɛ a na watie me kakra wae. Mpakyɛw mate. Seesei wo deɛ wo yere no deɛ yɛmfa n'asɛm nto nkyɛn. Nkwadaa no, ɔse wode baako kɔ esrem, mmienu no a ɛwɔ ne hɔ no, ɔse sika bi amma, ɔno nso ɔnyɛ adwuma, ɔbɛyɛ dɛ ahwɛ wɔn. Oh, nkwadaa no deɛ ɛɛ mentumi nka sɛ mede akwadaa ba wiase a mese menhwɛ no. Ka me koraa no meyɔ mewɔ me ka mewɔ asotweɛ wɔ Nyankopɔn nkyɛn. Me nkwadaa no deɛ mɛhwɛ wɔn. Wotie, nkwadaa no deɛ mɛhwɛ wɔn, mɛhwɛ So so wɔn ɔbaa paa. wɔ bosome Na mmiɛnsa akwadaa no a bosome ɔ mmiɛnsa ni wotie. wohwɛ wo thousand maa Ɔde sika ba nkwadaa no di sika ɔnfa mba. ɛdeɛ na ɔde ba. Akwadaa no yare na mefrɛ ka 2 million 1 point wasɛne 1.2 na ɔde ama me ka yɛ sɛ sika no anso ama mefrɛ no bio sika aka ne ho ano no. Maame wobɛpɛ adwuma ayɛ mmom o ɛsɛ wo nso wopɛ adwuma ayɛ ɛnde yɛde nipa no ba wiase a ne nyinaa nyɛ bɛɛma no ka o ɛsɛ wo nso wopɛ adwuma ayɛ ɔbaa gram gyɛn gyɛnte a wote hɔ sei deɛ. Sɛ me na metɔ pampers Ahaa wo nso ɛno na wo. Subhanallah wallah wo ɛ wo ɔ wo nyɛ kremoni wo nye ɛ wotie ayɛ me nwanwa koraa sɛ ɔbusuafoɔ atumi ama wo bɛtena ha na ɛbɛtena hɔ nom ɛkeka saa nsɛm wei wo wonsuro Nyankopɔn wonsuro Nyame Wallahi wotie anka me deɛ me me deɛ mepɛ ne sɛ nka deɛ me mepɛ ne sɛ anka ɔmo ma Mma nnipa baa nnipa mmra kurom ha mmɛtie deɛ woreyɛ no wɔ hanom. Wɔn mma nnipa mmra ha mmɛbisa deɛ wo ɛ Mabrɛ nti na akɔduru baabi a aduru no o. Mabrɛ nkasa, walai, mabrɛ paa. Me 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 ntɔ pampers. Eh? Deɛ mayɛ ama eh, wotie, deɛ mayɛ ama wo na nnɛ wotumi akɔtena ɛɛ sɛ wogu me ma no mu ase ma wiase nyinaa te no mede wo gya Nyame memfa hwee nkyerɛ wo. Nyankopɔn gu m'anim ase na ɛnyɛ na wo wote aseɛ. Na Abu, ɔse wo se wo ba Na. ketewa no ɛnyɛ wo ba, wobɛyɛ DNA, adɛn nti na wose ɛnyɛ wo ba? Ah ɛno deɛ mɛyɛ na menim mɛ sisi ano deɛ me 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 ni sika sisi a ɔkɔ wo na mɛ place no me bɔ ka paa ba sisi ano deɛ me ni sika wɔ hɔ nom ba ɛno Adɛn deɛ nti na mɛyɛ. wo ne wo yere te na woanya saa adwene no? Adɛn wosusu sɛ wɔwɔ mpena? Oh deɛ maa me nya adwene ne sɛ ɛwɔ saa ade no ho sɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔtɔn yɛn ho nti na ɔde akɔ ɔde ɔde akɔduru baabi a waduru no Wofunu n'ani abue dada. deɛ hello. Yɛretie wo Abu. Ahaa, ɔpɛ sɛ ɔte, ɔpɛ sɛ yɛtea yɛn ho, ɛna ɔde, ɔde no akɔduru baabi a waduru no. Deɛ ɛmaa mekaa saa ne sɛ, woyɛ ɔbaa te, na wotumi, woti, ɛkɔɔ tumi ba anadwo, anadwo bɛyɛ 12 to 1 no hɔ, mefrɛ no, mebisa wo a, na waka kyerɛ me sɛ wo wɔfa. Nti wo wɔfa bɛfrɛ wo a, ɔbɛfrɛ wo saa time no. Anadwo 1. Na wofrɛfrɛ, wofrɛfrɛ mmarima na wɔsɛ me sika, wɔsɛ me sika fa wo phone so, mefa wo chip hyee no a, waka kyerɛ me sɛ, Sɛ mahye tape no wie a, me tape no na mahye no na na deɛ ɛwɔ me tirim. Deɛ na kyerɛ sɛ na na menka nyɛ deɛ mu. Ah, meyɛ paa, meyɛ ba sisi sika nyina wɔ sisi a meyɛ. Abu, nkora yi ba yi, dabɛn ne dabɛn na wosan di sika? Ɔse wɔn anya abosome miensa. Oh, wokɔ no, deɛ ɔkaa ho no, panin no a ɔkaa ho no, ɔkɔ sukuu wɔ ha. Meka kyerɛ no sɛ wayera akwadaa no, ɔse ɔse ɔde no bɛkɔ. Meka sɛ me me ba bɛgye akwadaa, ɔse ɔmfa ma me. Ahaa, me ɔse ɔmfa ma me. Nti wo nso wo sɛ akwadaa no kɔ sukuu na wode no akɔtena hɔ na wo sɛ wo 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 sɛ wobɛhwɛ akwa wo wobɛtumi ahwɛ no deɛ sɛ mema wohwɛ no. Oh daabi Abu ɛno deɛ nka no saa awaleɛ gu bɔ awaleɛ gya basaa ɛyɛ a mmarima mistake a moyɛ no no na mode mo anibere ɛrekɔ maame no so na ebi akɔso wo ba so wo ba deɛ yɛnka sɛ me ba dada o yɛka sɛ me yere dada na yɛnka sɛ me ba dada nti sɛ ɔbaa no koraa na wo ne no anya a wo ba deɛ hwɛ no Because nkwadaa ɔmo hwɛ adeɛ. Maame yi bɛsɛɛ nkwadaa yi adwene nyinaa ama ɛbɛwie aseɛ no wo ba no koraa bɛka sɛ woanyɛ hwee. Enti mesrɛ wo nkwadaa no deɛ ɛyɛ w'agyapadeɛ why? Mate, mate. Nti mesrɛ wo aa sɛnde no kakra Mate, mate, Wɔno nso mate, yɛne no mate. bɛka sɛ ɔmpɛ adwuma nyɛ na wɔnsɔpɔɔto. Na seesei no Abu sɛ Ma. awadeɛ no wonwale biom a momfa amammerɛ kwan so na mongu no. Na woyɛ free na ɔno nso nyɛ free na asomdwoe mmra. Na ɛsɛ no Mate. wo nkɔ hɔ no deɛ ɛmmoa. Ma Wɔse mate. wɔse wo kaa sɛ Ma wode ma bɛto ayi adwuma mu. ma ma mpakyɛw ma mpakyɛw ayi wɔn bie school akwadaa no nso ɔkɔ school sɛsɛ teacher foɔ no bisa no se wɔ ha. Ahaa ɛno nso Teacher bɛyɛ dɛn akwadaa ayi. no akwadaa no nso wɔse wɔn fa akwadaa wɔn sɛ wɔn fa akwadaa no ma me nti mɛyɛ ne dɛn. Abu, ɛno deɛ wo wobɛkɔ adwuma enti ɛno deɛ ɔka sɛ akwadaa no ɔde no rebrɛ wo a ɛmmoa wobɛkɔ adwuma nti ma maame no ampɛ sukuu wɔ hɔ mma no why mepaakyɛw sɛdeɛ ɛbɛboa mo mmienu nyinaa ɛna ɔse wohuu no ne nso na ɔsua adwuma ɛna wokaa sɛ ɔde no bɛto adwuma mu woamfa no anto adwuma mu nti ɛno nso wobɛyɛ no dɛn? Wɔse wɔyɛ dɛn? Wɔse ɛberɛ a wohyiaa no no na ɔsua adwuma Ɛna wokɔ Ɛɛ. de no bɛto adwuma mu. Oh, Tum. oh, ma, ɛno deɛ, ɛɛ, me, me koraa medi nka ka, me, medi nka ka kyerɛɛ no sɛ, mehyɛɛ no bɔ. Me Nyankopɔn nso, ɛ, wode w'ano kaa sɛ, wo, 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 wohyɛ ni, wohyɛ ni, wohyɛ nipa bɔ na sɛ woandi sɛ Nyankopɔn koraa bɛbisa wo. By suban, mekaa sɛ mebede no bɛduru a, Mede no bɛto adwuma mu. My suban no a ɔwɔ mu na mehwɛɛ sɛ mede no to adwuma mu a ɛmmoa me ɛna ma meyii m'ani firii hɔ. Awadeɛ no agu deɛ a, awadeɛ no agu a, me, Abu, na ɛdeɛ ɛno ho suban na asɛm. wowɔ mu no? Woaka suban suban so wonkyerɛ mu, ɛdeɛ suban a? Adɛn wɔ mu yi adeɛ? Ma mpakyɛw, ma, ma mpakyɛw, ɛɛ, woware ɔbaa a, ɛsɛ wɔyɛ dɛ, ɔ, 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 ɔyɛ aduane, ɔ, wokɔ adwuma ba a, ɛsɛ ɔyɛ aduane ma wodi. Saa. Ɔnyɛ aduane. Na wɔyɛ Ɔnyɛ aduane. Wote aseɛ? Ɔnyɛ aduane. Wɔte. Ɛna ɔnam na ɔgyegye amanfoɔ sika. Mewɔ hɔnom a ɔtumi, obi te, ɔkɔ, ɔkɔ sɛ nnipa a wɔaba me nkyɛn ɛba abɛgyaa me ka. Metuatua ne ho ka abrɛ. Mentumi ɛn, mentumi ntena saa animguaseɛ wei. Mentumi ntena saa animguaseɛ wei. Ɛnyɛ ne first time ni. Wɔyɛeɛ a na mede no kɔɔɛ ɛna wɔn kae na me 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 ma mpaninfoɔ no kɔ kae na wɔde no baeɛ. Wɔde no baeɛ koraa na ɛsan kyɛɛ first no. Wɔse wokɔwalee 2 weeks na ɔbaa no dwaneeɛ. Ah ɔkɔwalee foforɔ. Oh me ware koraa ɛntie me ware na deɛ kyɛ koraa na ɔkɔ a ɔkɔ ɛsan ɔbɛ wobusuani ne me. Ee Abu ɛnea wo Wo haw nso wo suban nyɛ. dabi o wo wo haw wo haw paa ne ahɔ Ɛnea wo wo haw nso paa ne suban deɛ he. nyɛ. Na awale 2 weeks na ɔbaa no dwane deɛ a sɛnea w'asetena no ebia ɛnyɛ o. Wɔ wɔse deɛ wɔse me ware na ɛno saa asɛm no nti na ɔde baa hɔ. Daabi Daabi saa ne asɛm no nyinaa nti wɔ na plan wɔde no mu. baa hɔ. Sɛ ne nyinaa wɔ plan no mu. Ma wa ma Ɛna wadeɛ sɛ nti ma suban wadeɛ nyɛ. nti na ɔno Ɛna nso n'asɛm ka sɛ wo ɔno suban n'asɛm yɛ na paa ɔde ne baa hɔ anaasɛ ma wadeɛ ama wadeɛ nti na ɔbaa hɔ. Abu, wo se ne Ma suban nyɛ. Ɛna me ɔno me nso suban nyɛ. kyerɛ sɛ daabi wo se wo yere no ɔni suban. Ɛna ɔse wo Ɛhɛn. nso wo a wowɔ suban no woawale 2 weeks ama ɔbaa no adwane. Oh, ɛno deɛ, ɛyɛ me ne me, me ne me Nyankopɔn mu nsɛm no no. Na kyerɛ sɛ, Wote aseɛ? obiara na Ɛno deɛ, ɛmfa ne ho. Obiara Sɛ me, na okay, ma, ma, ma tie, tie, ma, ma, me, ma me tie. Me wa, oh, sɛ me menyɛ, wote aseɛ, menyɛ, mapɛ ne so sɛ menyɛ. Ɔ, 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 me se wɔnkɔ, mede me nneɛma brɛ no, ne haw no, ɛ, ne haw no deɛ he, ne haw, ne Dabi haw Abu, paa ne deɛ he. wode no akɔhyɛ abusuafoɔ nsam anaa moma amammerɛ no, wogyae ɔba a ɔnkɔ, ɛno ano no, wawie. Because wo Yɛne busuafoɔ no, me ne busuafoɔ, me ne busuafoɔ no yɛhyiae ɛna wɔn kaa me me sɛ wade na menware bio. Saa na meka kyerɛɛ wɔn. Fa wo mpanimfoɔ bra. Wɔka kyerɛɛ wo se, Fa wo mpanimfoɔ bra, na woamfa wɔn amba. Na wɔn nso wɔhwɛ wɔn anim bosome mmienu, na me berɛ a mofrɛ wɔn nnawɔtwe mmienu, na wɔse, Mo abusuafoɔ antu moantu anamɔ amba amba a, yɛn nso yɛwɔ baabi a yɛn nso yɛdɛn? Yɛde asɛm no bɛkɔ. Seesei Abu. Na nnɛ, ɛyɛ fɔɔ sɛ obi ma no ware. Yɛhyɛ obi yɛhyɛ obi ma no ware anaa? Mese mempɛ wo haw no mese menwa mese menware wo biom wo haw ne sɛn? Mese menware wo biom. Aah medase deɛ wobɛka ano no. Forget Abu, tie sɛ nkwadaa no da bɛn na wo sɛn de sika me deɛ ɛno na nkwadaa no ho na ehia me na ane ɔbaa no deɛ oo wo so adɛn a. Oo nkwadaa no deɛ nkwadaa no deɛ mɛhwɛ wɔn mɛhwɛ wɔn paa. Eti da bɛn na wo bɛ sɛn de ne sika nkwadaa no de de sika. Wo se da bɛn na mɛ sɛn de wɔn. Ah ɔse wo nsɛn de wɔn. Oh Nyame boa a mewɔ adwuma mu me tumi me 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 mekɔ a mepɔn adwuma kɔ a mɛpɛ mɛpɛ sika sɛne wɔn. Yoo mesrɛ wo awae ɔno deɛ Mate ɔno mate. deɛ nkwadaa ne wɔn baabi na makɔfa wɔn Oh ahyɛ. nkwa nkwadaa no deɛ ɔmo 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 da m'akoma so mɛhwɛ wɔn paa deɛ na Mesrɛ menhwɛ wo wɔn a. mɛhwɛ wɔn. Na mmom Mɛhwɛ a wɔn ɔbaa no a paa. ɔdwanee 2 weeks no deɛ ɛhɔ no nso hia yɛn o. Ɛyɛ dɛn na ɔdwanee saa? Ɛno deɛ ɛnyɛ ɔno n'asɛm. Me meware koraa na ɛdeɛ akyire na sɛ ɔkɔ ɔno koraa deɛ ɛnyɛ n'asɛm. Sɛ wɔsɛ wɔsɛ menyɛ wote wote aseɛ ɔnyɛ. Ah, Wɔsɛ ɔso me ne sɛ mu ɔdɛ. ah, ɔso ɔbaa no nim sɛ wo nsɛm ɔde ɔfaa lefe nneɛma nyinaa dwanee. Ɔbaa no wɔnim no. Bisa no sɛ ɔbaa no wɔnim no. Baabu. Obi na ɛka kyerɛɛ no anaasɛ ɔno Na wo ɔnim ɔbaa wo no? yere no ɔnyɛ Maame, sɛ nka maame. woadwaneeɛ no nka wonkɔpa kyɛw nsa mfa ne mma o. Wo wo se wayɛ dɛn? Mese nka wo yere ayi Alimatu so ɔnyɛ deɛ a adɛn na woani dwane wosan kɔpaa kyɛw de no baeɛ? Ɔse me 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 bɛpaa no kyɛw na mede no baeɛ. Na ɔno ara na ɛbaeɛ. Okay me mete aseɛ me kɔpaa kyɛw na mede no baeɛ ɛna masan de no akɔ ɛno nso ɛ mese mempɛ wo ɛ ma mabɛpaa kyɛw na mede wo baeɛ masan de wo akɔ ɔ ɛno nso ɛ. Ah ɔno nso abu ɔno nso se ɔmpɛ wo nti ɛno deɛ ɛnha wo ho. Oh na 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 ayi wote aseɛ me na magyaa no nyɛ wɔn na agyaa me o me na magyaa no. Wɔso wode no kɔhyɛɛ kooko ase o akura ase kooko ase. Sɛbi sɛbi o bisa no sɛ mekɔfaa no mekɔfaa no firi kurom anaa mekɔfaa no bisa no sɛ mekɔfaa no firi kurom. Wote aseɛ, yɛpɛ sika wɔ wuram, yɛpɛ sika wɔ wuram na yɛde akɔ kurom. Wɔn sɛ yɛtu gold wɔ ayi ɛɛ yɛtu gold wɔ kurom, yɛtu gold wɔ wuram na yɛde kɔ yɛde kɔ kurom kɔfa di. Nti mewɔ akura ase na sɛ maba sɔ ɛ mayɛ dɛn? Abu. Maame. Yɛmfa nsia na yɛnwe nkɔdaa ne ho why? O se. Mese yɛmfa nsia na yɛnwe nkɔdaa ne ho. Oh maame mɛhwɛ wɔn paa mɛhwɛ wɔn Nyankopɔn nti inshallah mɛhwɛ wɔn mɛhwɛ wɔn. Sɛ n'adwuma no a wokaa sɛ ɔde N'adwuma bɛto no ɛ ɔse fa no to adwuma mu. N'adwuma n'adwuma no deɛ me koraa mahyɛ no bɔ sɛ Mɛ deɛ deɛ na ɛsɛ nka meyɛ ma no no inshallah mɛpa ama no. Aha na n'adwuma no deɛ me so me. Abu wosua no na ɛnyɛ Maame. na na osua no. Ɔno wɔyɛ ɔhyɛ tailor. Aha nti wobɛma no akɔtoa so anaa? Ah oh mɛma no akɔtoa so. Oh Nyame nhyira wo wai. Ah mɛma no akɔtoa so by mema no akɔtoa so no nye sɛ me me mema no asan aba me nkyɛn bio ɛno deɛ ɛnsi da. Me koraa me mba mpo me ba kɔ sɛ kama gyimi. Me koraa me mma. Me nsi hɔ. Wobɛhu me afɛre. Ei ɔdɔ sa. Oh. Me woba anyam so kurom obi aka kyerɛ me sɛ ei nti sister kama sɛ wɔn akɔ ware bra wei. Ei. Meyɛ basan kɔ sɛbi meyɛ basan koraa na sɛ meyɛ nipa. Ɛɛ meyɛ basaa koraa me mensɛ nipa mu o. Mese me mensɛ nipa mentumi mbɔ ni mentumi mbɔ nipa nti me mensɛ nipa mu. Wotie me bepɛɛ wo no mamba anadwo o mebaa awia ɛna wohu me na wobaeɛ. Ayoo meyɛ waduro ɛna mede wo baeɛ. Ah ɛna watumi atena ase awo mmiɛnsa a aduro no ntee w'ani so. Suban na wonni. Wo nso suban na wonni bi. Ahaa, nti deɛ wo, deɛ ɛɛ wotie. Ayoo, deɛ baabi a wakɔduru no, wote aseɛ, obi wɔ baabi ɔretie wo, obi wɔ baabi ɔretie wo. Woretɔn wo ho. Ne yere kɔ ayɛ deɛ ɛkyɛn me ɛkyɛn me deɛ nso ɔte ho sɛ ɔsɛ ma wo deɛ nkɔ. Ba me me deɛ mentene wo hɔ. Ɛnha me sei. Ɛna me se sɛ obi pene saa nsɛnhunu no a na wodi no obi pene saa ade no na ɔte ho deɛ me me deɛ me me. Wo so woyɛ mallam so wo ne nkorɔfoɔ ayɛ akasi hwan na ɛnim wo suban wɔ dɛm. Wohu. Abu. Maame. Medaase paa sɛ wogyee frɛ me frɛ yi so why. Oh me me nyɛ nipa bɔne o. Eti mesrɛ wo a ɔkyena no mɛfrɛ busa sɛ wo sɛndee sika no a why. Mate mate mɛpɛ sika ama wɔn. Maame wo ka w'ano tum kɔ twa wakasa wo kɔn ho ti sɛ deɛ awɔ paneɛ bɔne Abu. Maame. Eti mpakyɛw sɛnde no why na adwuma no nso dabɛn na wode no rekɔ tum na yɛn nyinaa yɛ mmoa. Oh adwuma no deɛ me me meyɛ ho meyɛ ho ahoboa mɛ mɛma mɛma no akɔsua. Eti yɛma wo bɛyɛ bosome bɛ sɛn na wode ayɛ ahoboa no. Mm okay wodɛ mɛ mɛsan afrɛ wo mɛfrɛ wo anaa yɛ a wo frɛ me na me Me wɔ adwuma mu dɛ me me ba fie a ɛno ho mɛdwen ho na mayɛ dɛ me sɛ adwuma no nko ara deɛ a inshallah mɛ mɛyɛ dɛ mɛ mɛma no akɔsua sɛ fi sɛ mehyɛɛ no bɔ Mate ɛsɛ medi bɔhyɛ no so. Onyame Nyankopɔn Allah ɔnhyira wo paa nti menfrɛ wo da bɛn? Ah wo dɛ sɛ kyena koraa na frɛ me. Mate mɛfrɛ wo wai. Oh Alhamdulillah. Hello maame. Yo mese nyamboa ɔkyena mɛfrɛ wo wai. Yo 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 maame. Yo alhamdulillah Awurade Ah, nhyira wo wo deɛ deɛ tie biara no me ankasa kasa mɛfrɛ wo. Mate mate Ah, me, mate kyama. Abusua meda obi biara ase sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no ɛbaeɛ. Ɛyɛ animguaseɛ asɛm ankasa sɛ ɔbaa ne barima moatumi aba fidikɛseɛ wei so ɛregu mo anim ase sei. Ɛyɛ mo fɛ. Ɛyɛ mo fɛ. Yɛse ɔdɔ sa a, na ato ada paa. Yɛ maame yi asɛm a ɔrebɛkyerɛkyerɛ mu wɔ ha sei no, na agya yɛ wokyerɛkyerɛ mu na yɛhu sɛ oo asɛm a woka yi, wo deɛ woahu no sɛ bɛrima no de asɛm na ɛyɛ dɛ ɛreto wo so nti wopɛ sɛ yɛyɛ dɛ yɛ clear mframa mu na anka biribiara ntumi ntɔ din. Nanso bɛrima no nso aba fidie mu asɛ agya ɔno nso rekyerɛkyerɛ ne nsɛm mu wɔ phone so a ɔno nso hwɛ the way ɔno nso ne ɔbaa no rekasa ma bɛrima ne ɔbaa mo gu mo anim ase sei wɔ national television so. The way a bɛrima no kasa na hwɛ the way a ɔbaa no nso kasa. Sɛ awaregyaeɛ mpo na aba mpo ɛna moayɛ mo adwene sɛ mobɛkeka nka mo adwene de akyerɛ mo ho koraa no a ɛnyɛ ha sei. At least na modɔ mo ho na mowaree. Na modɔ mo ho ɛna mowoe. Enti sɛ saa dɔ no afi hɔnom a yɛsrɛ Mo hu the way a mo ne nipa no ɛbɛkasa because nipa no ɛnnɛ wo di no atɛm no one day bi na wo ntumi nyɛ no saa, da bi no na wo ntumi ndi no atɛm saa, na ɔyɛ wo biribiaa nanso ɔdɔ no na ate afi w'ani so nti na ɛnnɛ wo ka w'adwen ɛde akyerɛ no nti sɛna ɔhene ni kaeɛ no papa no deɛ ɔse Ɔhwɛ mmofra no nyɛ dɛn? Ɛnyɛ ne mma. Enti DNA no ara na ɛyɛ sɛ ɔyɛ na yɛhu sɛ mmofra no sɛ ɛyɛ ne ba anaasɛ ɛnyɛ ne ba because seesei a no maame no se because of ɛno nti no bɛrima no nhwɛ mmofra no. Nti DNA no ara na agya yɛbɛyɛ ama biribi atumi atɔ di. Asomdwoeɛ no ara na dɛn ara ne deɛ nea meka se yɛpɛ. Nti yɛbɛyɛ DNA no na obiara so atumi ayɛ dɛn? Atumi agye. Na abusua ha ɛna mede mo ɛbɛsi. Hyɛ no nso sɛ aha ɛgu so ayɛ Emergency Ghana TV. Subscribe na like na drop wo comment no nso ɛwɔ comment section no ase. Me din ɛde Kɛtwe Maame Esi Ɛnesen. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu ɛwɔ ha bio. Abusua, makra mo.